Yamo kwa baby mra Adom TV Badwam Jumadi so yada mambo atamase so dia husepeno abra yedu so no so na efia danti Kelmed Pharmaceuticals Limited for aba one more ene ebedi enkomo BC56 Mama BC agenedwa ewa ha ena pie leaf eni nura hodo a Kelmed Pharmaceuticals for one day ebreye na yiwasum ye netie ni ye kropa de okura etani so nom etu wonom ne ade onya BC56 a mama BC beka kire beko eni kotwa bia nso enya wo ho yemo akwa abobapa medase da bia aboko de nyame adom yedase papa pawadaroma ye nhwe de Kelmed for ewo medase mechia matiefo ne mahwefo ase anopai Midiani Mama BC sene aya mekano na obi ehwene mu. Me fi Kelmed Pharmaceuticals Limited asiyede. Se oka Kelmed ye kran ro efi India maimu eba o maimu. Se ye kan ro a enro papa enye enro bia sa akeke. Okay. Na ne dodo na so ye enhaban ma enro a ye den haban ma ye local natural a ye mfa nkakawa bia emfrem. No ebina esi eyiniso. BC56 cream, Iolab scrap water, Molly's baby massage oil, and a pie leaf ointment and a tablet. Nti anope yan cherry hono. Yabeka pie leaf and a BC56 cream. Okay. Asem. Na yare ya. Se wunya ho adro dia and the obeko sa. Kelmed akofa abreye. Yeka BC56 cream sani ade bia mekano no sabi ye mfa ntwitwi yesen ena enye awo adro ye de sa ekuro a chere wo ho adoko mpelifo beka se kusi ekuro no emfa ho eni bebia ede wo akodu eye brawachi Kelmed e de BC56 cream aba sa woka BC56 cream eye kura ya den haban adura ya den haban ma aye so we use any side effects bia ye ka ekura na emu ne ahi open wound ho asem de ye kan ekura wo di wani ho sabi o de ntoma edradra wo ni pedua na akwa nyina enam ekuro nti me pa cho ko pe BC56 cream ene na esi ho ya haban mo no eda so no ena no adanse asen aba efi ayaresa bia aseye kese bi sabe ye maami bi efri mu ene ye de ne koye omo se nipa wayare adam pam beye mfi ahen ena no ho tontontontontom sa ekuro kakra e wo ne ho so wonte enka bia wo ne ho bisia ye ho adwuma atwetwe nsuo bia ebegina nipadua ne ma aba ma sabe enka aba maami no ho wonte hwe no omo aba abo Kelmed abaso BC56 ya wan wadwuma wa wante yenka me the numbers ni edi kan de atudwa your numbers no ebi ye 055 266 7712 059 855 3075 kopa BC56 cream emfa honi emfie dudu akro na di especially ye nuan mo wa se kire yare amanya ewo nipadua na kwa baabi entwa me enkotwa nipadua na kwa baabi ento ntwene yare ya o ekuro ebetimi ayiwa afi atiasefo asase so sa meka na me pa akire den ebedoko echa edidi kom ekodompeni ye betwa wonan ekuro ehu ede yare different bebrel entwen kope BC56 cream ensunsanso boni bia eni ho me kan sunsanso boni obi wo ho de aduro ni kan ho a o se mefe me ho dodo me hanum ye me ho kam na da BBC ntisa kona kope ebe prevent sa wo de ye bebia ekuro sa wo de ye nkwa ne echi ni sa otwa wo de to dem a won fanye eno de enya adwuma na emom wo de to kuro no so a wankasa wo be hu changes wo be hu nsesan na afe ayiyi nsufini nyina sabe nipadua no ni asese ya da ni nyina ebe rere ni nyina fi ho na afe aka kuro no asia enya wo etwa ene ni bonus a eka ho afe Kelmed
e the promotion aba e wo BC ne ho okay woto baako ani acha obaako wow woto baako ani acha obaako pompe we na opentokwa kona akope BC 56 cream entwentwen so numbers amede atudwai ka ho na frɛ ye na ye mfa bimba afa ye wo miaye bebre bi a mepese mebobo so a se wo pe bi a wo be kɔ hɔ no mo akɔ epe bi asenfosu Mr. Francis Pharmacy obenya bi wo ukọ techiman a duamono pharmacy suhum miaye a meboboi eye yatre ya hyem na mebobo bi first no se yatre ya hyem adu aha no nti omo nso omo nkọ ho no nkope bi ukọ suhum a Tonic Pharmacy Kofori Diagasin Pharmacy Bano Pharmacy yesan de ba akwa aka ho Delight Pharmacy ena Interpharma eno so Kofodua ho a ena Eastern Chemist Koforidua uko nsawama ewo Media Road no Jomoko Pharmacy ena Adragiri nsawama Adragiri eho nso City Gate Herbal uko honoma obenye bi ena nsawam station ho Kelmed enye Kelmed aha Pharmacy uko honoma obenya bi nsawam ewo Abri Junction ha ukọ honom nso a nana boache herbal obenya bi na kuntunsi freni herbal obenya bi wo honom amasama edike obenya bi edike pharmacy obenya bi poku ase hidden leaf pharmacy na obeyeye amasama ene nso ukọ honom a obenya bi pharmacy bia ewo nkran ha nyina ubora ba bia obenya bi Kaswa for enko yi kaswa Adom nana DM Sphere Pharmacy DM Sphere Pharmacy uko obenya bi kaswa Jokad Pharmacy ubenya bi wo hono ena kaswa hwa uko Melkot ubenya bi wo hono seni amenchare hono meto aso e de pie live no aka ho sister amanfo brew enanu ye di binimu brem enya asem ketwa enfere wo yare ho yare wo wo kan ena wonya ho aduro no nso ano ne ye di abai eno ane pie leaf ointment ne tablet entwentwen ho se koko pa ena ye wa aduro bi anka dem e de enya eyi pie leaf de maame wo nomo no na di cream no extra so wo nomo na di cream no extra so tew nkeka tese eyewa ekekaw sabi baby a wo jawa nan no ebekekaw nti wo jawa nan ba ko na wo di cream no ayeso moje bia etu burning sensations tese bibiara hawo edi wonya ewo sabi baby a wo jawa nan na wo yem no etu betwa pie leaf ointment ne tablet ya wan wadwuma FDA agiatum omanmu ura bibiara ebinimu de ehye sumi ase na kyese enya papa we afidie kasie isu ye ka ho asem de bia na kyese eduro eduro papa ayaji atum nti mesrem ubia pulse anase koko broni beka se hemorrhage etete wo edokro ayemutim ebese weni o ebese weni koko nya yarepa se paine se emoja betu amame isi ye moja esi wuso enne ukofa se esika no wo he enye free o se ukra insurance kra ubetue bi nti entwen emasa amre no enu Kelmed Pharmaceuticals se odogana fo nti no akofa enu se abe ne bo no de edafon ku ebi na ode promo abreyin umpewe na opede maame kope pie leaf ointment ne tablet ye wa asue ye ho ye wa yaresa bia asue ye ho ye nimuni aye ka enti ne ye binim atu ye ho asi wo se ye bedi adanse ye efise bebre na omode aba na enya adwuma na we de ya so ahwe me brother bi o se so me dohwe na ho papa ewom okay eni nti so Kelmed de hwe eni ni product BC 56 cream a eye ekuraduro no afi pie leaf ointment ne tablet na eye pulse eduro na se koko eduro no numbi na fa bi extra hono wo ho beto se me kan we a na me jaden me se fa number na hu hia me pa 055 266 77
0812 and 059 855 3075. That's it. Mami mfa baako entwam. Adanse baako asen aba. Okay. Wose wa yusu nuro bebri. Na okohia BC 56 na afede onamba bia na smile. Asa wa so dae pa. Enti wo so bra beka adanse no. Bra wo yusu BC 56 eyekuro na atu sa won sa ho na ho ba bia ekura wuhu na wo de BC 56 eyeso a ebehye enya okotwanso ewase numbers ni na wafa na when Kelmed Pharmaceuticals Limited for edin komo no de edoson ti ba bia wo hia bia no frɛ wo ma wo ebeje wo so na yebeto nkomo no so na mo mene ma me enhya ase birthday